Wassa Wuratrem ohina wo ya Amenfi Central Western Region na boahin ya woto so mienu na de to na no matran kunya nyina animu se wonya kendifo ewo mpuntuo mu ewo wompesi ahodo so na no aboa ama niema koyie na ban no so mu ano wonse tumi akantem. Sa ceremony a womo eyeye edempenifo ahodo na nanoma hemfo womo a womo adesua ho nsem efimi ahodo ekohie mu na boahin a otoso mienu kasa no wobo wona baso pa won hihye a womo de egu akwam a sese womo de ba beboa ama adesua ho nsem akonanim ewo sa empatem ho de mesra no se hwadwumadi a yedi no hanom se ya ade a yehia eye akyerɛkyerɛfo tenabre enti esre no se na se one agumasua pani owonkran no eni hunkuta ho se aban chiche baabi a ewose de teachers quarters no ede ekwa omoden ase oma Wuratrem so oma teachers quarters ne bi se de akyerɛkyerɛfo no ba ometimi anya baabi na omoatena. Headmaster wo school mu ho enso eda wona sepa eye community no any stakeholders se womo ede nhihye egu akwam so womo de beboa ama adesua ho nsem akonanim ewo sam patemu ho. Dem say mo head teacher Wuratrem DA Basic School. The head teacher no 2020 na me buy no metu say computing no e ade e wo form enti me ya adwen say o man na mo ame I free enfie miensa ye de dwumadie no hyehyɛ so nyame ayadom ama me ya commission computer lab no in fact ene mani aso pa o man no etumi ayade titire na ene ne mpanimfo na menkai enyi obi a oyɛ dwamtere ni mai dai tapeko dai tabusua brother say songful Assembly member onunso won patemo Samuel Amoa enso de nsem se tudwa Samuel Listowell Emua edin adodo na de frame e honorable rapture me assembly member ewo Wuratrem electoral area ene dey eye manager say eye Wuratrem PA executives and I friend so Wuratrem headmaster and teachers any student omudi dwumadi a etisei enso abeboaze ewo kurodua mu ha de kan say yeda omo ase say ene day 31st day of October omonso etimi e the computer laboratory eno so super yi Adom TV Premtobre Kasee no na oguso hye no yenkomra ye ba ye beto so